Just the American nyina say akonwa to a nananom ene nkonwa ne sebe esu a betwa kro no ho hye omu nyina so ohene anas ohema no edaye ema ne hu adehye ni mu no nia wo se fata se odi akonwa na ato no enti me de me gidi se nananom ene me piesie edi ho komo ana omo dan niam bi adi kire me piesie ana ono nso so nya awehemu ne gidie bi se wo de mama metimi ti sa na meka no me bedi ade no me krom ha yeni any form of primary health care bia yeah ebi ni ha mampontin ni bi enti eno so na ye mani so ade ho se ye benya facility bi of that sort na nyame ne nananom adaroba ye ya site baby a ye be start ye clinic ama ye kuri and ye mani so ade hu ye mensni hwasofo ye MC ono so na ka niema opese oye Joseph Mankwa me pacha nti ya kan ya adwen apam ho enche bia ye de asobebofo na sa project no so ya start me krom duma na afo ya Indomie joints be the fried rice joints those choba de almost damn fancy because what the choba say akra na ne maami anu ofufu ofi akra so be di Indomie no pe nti e kache me attention ana abedama koma so se ye ma wo muhu ye tete nnuane ahoden ewum ene sebe esonfa so kra yinya oskel kra aduane odi it matters nti me fa sa team no ena metena ase ena me fa ho adwen se afeno na wie ye me bedi ade enso me first Christmas ni me first Christmas ni nti emema ne de ombebo gala from 25th to 4th nti third na de be 4th and ye be sa local dish cooking competition ye cooking competition bra be ye bibi ban mu aduane emfa ho se wonya asantene baby a wo free bia abuzanfo mechiachia yi na ema yi na ho official pa ema obi akwaba e de by Grace TV so mjidi se tweli amponyankopon atom obia ehon ya abuzua ade achi ade ese nyina na yesua de na yetu mpasa awo ye mountain so titiri ni asantema mu na afei na nanom atsenkunya ya odoma nkoma e dwumadie so nkwa hye omonsa na nam twe nkomo ahwe omuni so ade hu ene de wo ye e de bo onkro sa bre wo hwem ya mabepie kro friends aduma na afo ye wo kwa bre me a me krom kwa bre na abusua nyame hu mmobọ na hima ya mse nchen wono ene ye kwa bre duma na afo hima na abakosem chere se oye one of the youngest queen mothers e wa santima ma hima afo woni a se bi omo fi nche la nkwa chere no ka ho bi na abusua obetina kunya so nche eni so ade hu na owo ade ma ne kro de wa sha ase ye no enya asem ketu akra de to bo ase ho ka me ho na ma na akwa aba ni na bra bo mu nkomo kakra na ye matinsin enioma ya tibie na nti na ya ba na ase de wa sha ase ye ede ma ne kro eni ni so ade hu no ye owo ede ma duma na afo kro no offense mine and afi kwa bring na bi anye boko make offense mine say duma na afo eka offense mine na ho yen kan ho na sabe ntwenko na yan kwada apon boko de eradia dum pacha na nso e obadi abdom so ho e pa de eradia amen na we dia shase e kra mesro na wada ho di yi achahwefo yo me da se by Grace me din de nana ya konedu ajimai mekasa na menkunya din eno no me duma na afo hima anase duma na afo ba penny
And then the share it was a this is why you're big na akonya titiri pa na ahema yes yon kwa abere watia ho na yehu ye na no rewa for the third di akonya no be na mu a na bp se no duma na afukura mu ahema afuro ya waba pe na waba ababa akora ya sabi ni mfie nhye na nkwa ni sa hyase mu sa e de na hye wo nkuran ya dibire bi se otimi nyaye ka bibi kakra che wada ma by grace ayasemo okay ayasemo so nyasem meka ne say okay akonnwadie yedi na de hyem okay say akonnwa wo fie a nananom eni nyame adom etowa utimidi ena menka say bia by chance okay ana just de meka nyina ne say akonnwa to a nananom ene nkonnwa ne sebe esu a betwa kro no ho hye omu nyina so ohene anaso ohema no edaye okay ema ne hu adehye ni mu no ni a wosefata okay se odi akonnwa na atono okay nti me de me gidi se nananom ene me piesie edi hu komo ana omo dan niam bi adi kire me piesie ana ono nso so nya awehemu ni gidi bi okay se ode mama metimi ti sa na meka no ti bra ebeto dwa se sei na anu abeso kuro dae se kunya kese di bra se yin fam na ye bo wa man ye preko bet sabre na wa yin fa e ba se na otie na otie se kwa na ho si o me imagine say okay yeah eye nana hema okay mafa na aso a medi na ade oye me ma me peni oh okay yeah ofri mu no said the asante amamreti no okay ye bie mu se adehye no wa wani je ho fa wudwa ato abra obi ade dwa ato me so me di dwa ato akọ oh okay nti said na medi kan aka se nananom so me piesie dae ya edi dwa ato akọ na oje obi adwa ato wanyi obi enfri yesan se ye adehye obi edi bi nemom eda ne dru ho de nipa ba ko na yi de mani di ade nti trade ampo ne nananom adom eto me so ema me so me nya akwanya no se emra me de ni nyina emu no de sebe me ne na ebeso mana se wo hina one me edi ade no ono so wo bibie bia wo hu wo mu okay a wo hu ni se ye ka ye tipam ho a ibetimi ebu duma na afoman obi aka feso man na mbo bi aka asante man nti na sa na meka wow nti ada beto dwa se ona ye di bra se ma na no etia ona so no sabre di kan otie no say na ho kwesi yo meka ne se ye ntia me na so in advance say that way ye frɛ wa wo na ye di akoda de be ma meka se na one Monday morning and minya ante ye say ye be ye ebusuani nyina ehia na se omo do omo dwa ato aba no onim wo mo ndo pe so ohu na de hye na omo do omo dwa ato aba nti me de mimi free fia me ba me krom ha de na mandwen anko se ebe ye dana na ye beyi ehema no nti ye nyina ye be hia ine ye nipa nan but unfortunately my sister ba ko ka ho de na owa amano nti na ne present nti nipa nan dwa ato na na e wo ho but dana de ye mu miensa na ye present nti omo ye bobo ya ye de dwa ato abadin a ye beja ona na yes okay ni we hu na de hye ne dia obesre ma ya ma ye mu so kaka na ye ntwa ye ho mraibo no miensa ewia no miensa kwa enumre na ye nyina ye nsan ne hye ti ye nyina ye san be hye na kyese sa bre na nane ne mpanyimfo afa adwen
a wɔn asi gyinaeɛ sɛ wɔn bɛyi baa panyin da no nti yɛ mmiɛnsa no a na yɛwɔ hɔ no de yɛfiri mu ma ɛka nananom ne mpanyimfoɔ ne fie mpanyimfoɔ a na abusua no mu mpanyimfoɔ a na ɛwɔ hɔ na abusua kakra nti akyire na yɛbɛfrɛ yɛ sɛ baabi a yɛde yɛkɔɛ no yɛmbra nti yɛbaeɛ na nana sɛ ɔhwɛɛ mu no ɔhuu ne sɛ ɛyɛ me yɛakwan adu agye man ɛna mesɛ fata sɛ wɔne me bu duma no afɔma ne yɛyɛ mmiɛnsa ɛna just as you know obiara pɛ nti that instant no me a yɛbɔɔ me din deɛ m'ani agye but ɔmo a ɔmo ka ho was something else but nyame ne nananom adaroma akyire din yi because ɛyɛ abusua baako nti akyire din yi na was it not challenging na nyɛ hu kakra sɛ kuro kɛseɛ sei na dibire sɛ yɛde ma no bi a ɔyɛ ababaawa saa wa amoto kakra paa oh debi debi ma amoto because sɛ me a megye too mu sɛ medwa ato ankɔ nti ɛkyerɛ sɛ I was ready for it ɛna sɛbe me deɛ mewɔ gyidie sɛ nananom tumi te ase nti na mewɔ gyidie sɛ medi anaa megye to mu sɛ medi a ɛnyɛ me nko ama adwene anaasɛ menimdeɛ nananom bɛka me ho ama wɔde yes yɛda bia nso yɛsua adeɛ what's the kunya so bɛbrɛ sɛ ni mepakyɛ me 4th month ni that's a 4 months ni abosome 9 sɛ abosome 9 ni sɛ na asi ayɛ sɛ ne sitie kakra kyerɛ ɛnyɛ so challenging wow sɛ ɛnya de bi ɛden mo debi ɛnyɛ de because me deɛ ma availi me ho sɛ anaa mama me ho kwan sɛ da bia mɛsua adeɛ because ahenni school yɛnkɔɔ yɛ da bia yɛsua adeɛ ɛna before sɛ mebɛdi akonnwa koraa na m'ani gye m'asante sɛ m'ani gye amammerɛ ho nti ɛtɔ da a sɛ yɛwura no ase ɛtumi bom de ana abɔ me mu ase bi wɔ hɔ a manhyia asetena wɔ hɔ a na mehyɛ da kɔ metie sɛdeɛ ɔbu asɛm ne sɛdeɛ ɔbɛbua no sɛdeɛ ɔbɛbua asɛm no how asɛm no nti bi wɔ proceedings bi wɔ hɔnom a metumi follow to the end menka ma ne nkɔ akyire koraa yɛfe nso nkonyasɛm a ɛbaeɛ me follow from day 1 to the very last day. Sabres no nya metena akunya. Na me nya metena akunya. Na that time kwa no na na bibia kra nkyerɛ sɛ bia sɛbe me maame no obi free me anim ya ma opportunity we aba. Nti na mani gye. So me dwura there a me ba me krom ha ya. Bro me ba mato me snap bi. Wow. Bi o ho so say bi na nsi o ka ho. Na me dia ba me so na we dia me no be dia de. Na me di sua efie nsem kakra. Ene ne man kakra. To dance so a me try say me dru hantem. Na say de omo ye nkonya nnuane nsama nnuane no ne ade no. Say de ye no ano ne ma ye de ye ni nyina no. Na me sua. With the multi nye say na me sua say me di bedi ade. Wana me sua say e be dru de be no na me maame mo ni ho. Na yen na be yen mpanyimfo wo fie. Na say ye fro say be no answer me na be yen say. Den na ye de. Nti na mani gye ho say time bia no. Me sua ne ma e fa ya hinni no ho. Because me Friday she fie. Wow. Yen hwe na wabra bom ahyase na be be wo be atena yoko school kakra ko dwuye fa ene e bia na kura odman ko da be bia da me do abedu ka wabra bom asam kakra che wada ma Ipacho ye wo me wo Asante New Town. Oh, okay. Yeah. Ye wo me KO 67. Okay. Me ni wo ME10. Me free ho. It's not Brooklyn Estate. Okay. C135 opposite Alders Gate. Okay. Yeah, me ba me school semons so. Me started me
school, me preschool, my Fretcher girls boarding school. Oh, okay. Yeah, me free ho, me call Regal Kakra Okay. for just a year. To me free Regal, na me call Maria Montessori school. Oh, okay. Or they me call from primary 4, because he said me Yeah, okay. me basic education and so. We call Notre Dame Girls Secondary School, Oh, Fiapre. Fiapre, wow. But unfortunately, me and me ho. Okay. Na me baby wo Sewa Nyako Girls. Okay, that's the chance. Okay. Nti me free ho na me to aso call tertiary. Wow. Na me wie me national service and so. But sisi ade me ye me amejuma. Wow. Okay. As a way, very industrious. Yeah. Okay. Nti for this 4 months I was in a so the way you boy man sign ya dey na. What this what dey hu baby apese ba pay na kunya odi manafo. Odi kodu that be if you best do and tell me say. By grace. You can say obi nim the way you nobody knows what the future holds. But Miss Ringa many nananomado. Okay. Say me mom the many so I didn't hu pa my first priority. A girl child education. Wow. Mashasi kakra. Amigu so. Meaning say baby a me pese me ye drum. Den a me dru ho bata ye kakra. Na eto so bi onso so. Me bedi ade no. Me krom ha ye ni any form of primary health care bia. Oh, sir. Yeah. Okay. Ebi ni ha mampontin ni bi wo. Nti eno so na ye mani so ade hu say ye benya facility bi of that sort. Na nyame ne nananom adaroma. Okay. Ya site baby a ye be start. Wow. Ye clinic ama ye kuri. Okay. And mani so ade hu no. Ye mensni hwesofo ye MC. Okay. Ono so na ka niema opese oye. Joseph Amankwa. Me pacha. Okay. Yeah. Nti ya kan ya adwen apam ho. Okay. Enche bia ye de asobebo fo. Na sa project no so they started. Wow. Was ye year asase no. Ye dwi so. Wow. Ye frame de ya prepare no. Se nei kra no. Contractor ba site person ye juma. It's ready to go. Wow. Na eto so bio. Duma na afu nye kra we chere. The big cry. But so wo body na ya na nipa. We dream say we chichi baby. We chi baby cry. Baby cry dream say be duma na afu she mampomte as. Nti eno so say many so ade hu say mema ye hu mi kro no. Okay. We project duma na. Yeah. Wow. Also me turn mi kro no e ma mansan ye hu. Okay. Yeah. Eno nti na over me sure say there be hu banners ne posters bi. Me ojuma die bi wo me ni mo na bi. Wow. Enye mi kro mu have on kwa na me no mo. Sir. Debi. Esa die me pese me ye no na me drag me shit. Okay. Nti open to be or was something mo bi. Wow. Na na answer na be rura sa dwumadi no. Nti o me ati ase say nyame ya dom a wo bae na wo se ha mo se ni healthcare center bia wa nti woni aba mu mpanifo aka bo mu a enche kra de wona afo benya de obi ya nya afo na ko mamponten anka ase na aso ma so. Okay. Ena sisi ya wo se wo dwumadi bia wo bedi nyame ya dom a bronye to boss ne chechi mo dwumadi be ya wada my mention say okay nsa na say e be farmers day okay me ko bi okay e wo offense okay offense de me ko bi me ne mira na offense hema mira mo hebu and koye okay na ade a catch my attention I say grow Ghana, feed Ghana and secure the future. Na say no. Ready my dance here. Okay.
Ude ma memfa Ghana koraa nto nkyɛn yɛ asante memu ha yɛ akora bi wɔ kora sɛ bi fufuo koraa wɔnni bi da ɛtɔkɔ onim ade korɔ me kurom duma no afɔ ha yɛ Indomie joints bɛɛ de fried rice joints dɔɔso chɔba deɛ ɔmo nhyɛ da fancy because wode ne kɔ chɔba ase akora no ne maame ano fufuo wɔ fie koraa so bɛdi Indomie nti ɛka kyerɛ me attention ana abɛda m'akoma so sɛ ɔsɛ yɛma wɔ mo hu yɛtete nnuane ahoɔden a ɛwɔ mu ɛne sɛbe ɛso mfasoɔ koraa yɛnya ɔsika koraa aduane a wodi it matters nti mefa saa team no ɛna metena ase ɛna mefa ho adwene sɛ afei no na wie yɛ mebɛdi adeɛ nso me first Christmas ni me first Christmas ni nti mmarima no deɛ ɔmo bɛbɔ gala from 25th to 4th nti 3rd na ade bɛkye 4th no ɛna yɛbɛyɛ saa local dish cooking competition ɛyɛ cooking competition bra bɛyɛ yɛbibi ban mu aduane ɛmfa ho sɛ wonyɛ asanteni baabi a wofiri biara aduane a ɛyɛ wo kurom aduane bra bɛyɛ bi deɛ wobɛto wo maame bukyia so no ɛno na bɛyɛ sɛ bi anwamɔ na abɛyɛ koraa yɛmpɛ buroni mu asante mu na okay on the 3rd of January 2026 okay and then krom hafo nko mpacho da bi obi atimi ba obia bitimi abi nti yɛbɛyɛ wɔ yɛ background so ɛhɔ very spacious ɛhɔ so pa sɛ bɛyɛ no matter the number of people a ɛbɛ register so mpɛ sɛ ɔmo ba saa kansie no bi yɛbɛtumi accommodate ɔmo nti sɛ bia obi hwɛ na ɔwɔ akwanya wɔ akoma pa so pɛ sɛ ɔbɛyɛ bi a registration bi wɔ hɔ a so ɔbɛyɛ ansa adwo a mepacho ane okay ɔbɛyɛ registration no yɛ free ɛna aduane no a wɔbɛn no ano nso wo na wɔbɛn lest I forget yɛnyɛ no individuals so w'ani gye ho sɛ wɔbɛyɛ a you come in a group maximum number of 5 sɛ bɛyɛ ɛhɔ nyɛ too crowded maximum number of 5 nipa aborɔ so a nipa 5 na maka abom sɛ team baako ɛna team biara nso so no bɛno aduane mmiɛnsa local dish mmiɛnsa tisɛ ne bi a akaw ne ade a bɛɛ mmiɛnsa na wayɛ ne nyinaa ebia obi bɛyɛ nuhu obi akankyeɛ abɛpransa aduane mmiɛnsa waa wogye wo ho di sɛ wobɛtumi ayɛ anaasɛ mo group no mogye mo ho di sɛ mobɛtumi ayɛ ɛde adi kan wɔ akansie no how many teams are you expecting okay maximum of 20 should be a maximum of 20 ti nyame adom a 3rd of January Saturday memenda ɛbɛ chance yɛ bɛɛbrɛ ɛda no ankasa no ɛnyɛ just aduane no ano nko a na bɛkɔ so health talk ɛwɔ hɔ yɛ agorɔ a yɛtete agorɔ a yɛdi asɔ ampe ɔware dame ne nyinaa bɛkɔ so saa da ne nyinaa bɛkɔ sɛ bɛyɛ hɔ nyɛ boring nti saa nneɛma no nyinaa yɛbɛ make sure sɛ ne nyinaa bɛkɔ so ama ɔmo no aduane ne ɔmo aduane no na yɛn nso so a yɛbɛhwɛ aka ahwɛ ɛdi bie no because aduane no bɛbɛ wɔ sɛ yɛn nso yɛtumi engage yɛn ho with activities bi kakra na team of best 20 maximum I'm expecting obeka say na me free me kurom ba bɛyɛ me yiwie a ɛho hyehyɛ bi wɔ hɔ akyerɛ na ɔda sɛ ɛyɛ competition a wɔbɔ ka bɛ no aduane bibi da so ba no ma no kwa wobɔ wo ho mmɔden na wodi kan a sika bɔtene da so
ene sika 10,000. 100 million. Titi sika 100 million. Na we dey say I no dey o no be be aduane age 100 million akosa. Ano nya de. Okay. Esan me botaya me de yin ti say sika na no nya de. Tu bona be din ko no 100 million. Okay. Me pese de Abaya project, Grow Ghana, Feed Ghana, and Secure the Future. Okay. And yes, may politics. Okay. But a idea, ye fa me krom ha nko akra, na ye di sa de no so say ye bedi yankasa ye duane. Ebe bo me mindful. Say be wo kra so beti. And na akra 10 years, 4 years, 6 years, 20, 30 kidney problem. Liver issues, high blood pressure. Okay. First, na wo but na enye bebre say so common in our ears. To say yetimi di ya yetiti nnuane. Akra bi okra utwi nyaado de ngugu so ma no baka chese mo. O ma ne kontomra yetwi. The ko bi to so bam pese ka baka se oni. But me pese ye shemu kena. Na eye aduane a eye common wo fie. Nti akra ne ba abonten ebehu obi ba ode ne baba obehu nnuane a ya no a oka hwe na ene de maame ni kofi a wato aso aya ama no kokko ofa kokko a ye nnuane bebre firi kokko mu kokko itself no ye nnuane bebre firi akra bi apɛ kokko to ba be hu se ye de kokko aye varieties of aduane a onu akra be pressure ne maame mama say ye bi maame nya dia okay nti we pese ye de hye ye hu nkran na ye hye ase di yankasa ye tete nti butaya esi mani so no you so bit in Jamaica say bia me ye politics but it's not about politics ye da chinti okay ye da chinti and I say ye kasa ye bedi so a ye bo ma akuafo adwuma nso akoso because what TV ho a ye say baby kuani na ye n'adwuma awie o de all be fa beton kra ya asam kato se body na otwa ya egu hwa ma ne bre na apro na nume edi na watu bi egu wa ye adwuma ye ho but ye ya adwen si ye bedi ya omo mbekwa akofa aba o kwa akofa aba enye because of the buy beto nti da chinti okay na eni swadi hu na aban de ba yes just gone Farmers Day ya Miss Menya ni swadi hu na pese ye bibisa ema ya adwen ba so say ye wonnuane a e wo say ye di so your deadline for registration what are mpacha wadaroma cooking competition no okay na me had my deadline 27th December of December yeah this year 1 week interval I done to be true say be ya ye betimi ni wo mo a o ma register no edi ensa wo so na se nya nkita hodie bi adwene ho kwan a mo befa so a o mo beba eni de ka ho bia wow it is obi hwe ne bia o komase ba bi a mampon agona o person be register bia I so bakọ emi sa me pacho dey okay it can be through a phone call okay until your numbers or say we project so number na twa go screen yeah the number in the screen so no any of the numbers I'll be free bia no mo be respond to you na o registration no more access to am waye wow abusia enti we dey na yate ase duma na for Christmas that is the place to be na duma na for him jumeti ya obeti na sabi emze mana etai ko mukase but e bia na mema ko bi so hwe be num omo so hu ni se omo timi ye nnuane kama pa omo timi aba na ya ma of course omo timi aba of course wow ena aduane no ana ye ka no okay enye sebi ye maame mo mpanyimfo no nko a okay ena yesi wo mo be no babunu a uji wo hu di se wonim yetete aduane no a e kwan da ho wow mo ye mema na maka mo ho abom
na mogye mo ho di sɛ mobɛtumi ano a mobɛtumi aba yɛbie mu ama obiara ɔbaa bɛrima aberewa akɔkora bɛbunu obiara wobɛtumi ayɛ nko ade wogye wo ho di sɛ wobɛtumi ayɛ nko a ɛna yɛwɔ judges hɔ judge for no yɛ okay ebi obi akɔ hu ɔmo akyire saa nyɛ sɛ bia wobɛyɛ a yɛbɛhwɛ ne assess bia wayɛ okay yɛwɔ judges hɔ ɛna sɛdeɛ mekaeɛ no health talk ɛbɛkɔ so na menka ne sɛ nutritionists nyinaa ɛwɔ around nti kwan a wɔfa so ayɛ sɛ baabi a woyɛ no wahonidi a ɛwɔ hɔ koraa it counts nti ne nyinaa ka ho yɛwɔ judges a yɛwie a ɔmo bɛgyɛgye na wɔmahu sɛ wei na ɛsɛ fata sɛ ɔdi kan wei na ɛtɔ so mmienu but ɛyɛ first 5 ɛna yɛbɛfa ɔmo nti first deɛ obɛdi nkonim ankasa no ɛbɛnya 10,000 Ghana cedis ɔmo aka no deɛ ɔbɛtɔ so mmienu 5,000 Ghana cedis deɛ ɔbɛtɔ so mmiɛnsa yɛ 3,000 deɛ ɔtɔ so ɛnan ɛyɛ 2,000 deɛ ɔbɛtɔ so no yɛ 1,000 Ghana cedis then you wotɔ so no nkura ɔmo ɔka na one day wabɛyɛ aduane na se ana ɛnyɛ aduane bebree sɛ bi akɔfa da asɛn kɛse aduane kakra oye nsɛm bɔ bronye 3rd January na sɛ new year na ti si mu an memenda edi kan na yɛba yɛnyina yɛbɛba bi ɛnyɛ ade a yɛyɛ na yɛgyae okay ɛyɛ ade a ɛbɛta every year okay yɛbɛyɛ okay because mpɛ sɛ mehyɛ de aban de ba ne mu kena okay na yɛgye tom sɛ yɛbɛyɛ we yɛn sɛ me am kɔboa me ho na me kusua aduane a sɛ aka wo me kusua yɛ guidelines okay meba bɛgye okay ɔmate nyɛ sɛ adi first ɔmbɛka sɛ ai mahyɛ da na no kɔpa na debi a wokasa obi hwɛ wo sɛ na wokasa yie pa ne nti ɔsrɛ kama na ɔpɛ sɛ ɔhu bibi kakra de fa na ne private life no na mesrɛ bisa wo wada ma no fom adwuduro sɛbi woyɛ ɔbawarefo ana bi akwan da wada bi a no bi and then what be some for question about nya some ketewa acho wada mama ware okay okay maware me o manso okay mama say no ma be so how do you combine we na sɛbi akonya kɛse sei dwumadie ɛne but mama correct bi okay me o ma be bra me kan yo me kan sa because say obi ayɛ me ba okay nti me wo ma be na sɛ be nye de o kyem na wo no ko na yɛ ba sɛ ne nye obi bi kra na obi nti me kan number bi a obi nso be ka sɛ o kan wayi me afi me nye obi afi obi na yɛ ma okay and then na me bisa sɛ asabi akunya kɛse sei dwumadie dɔso wɔkɔ traditional council meeting of friends so awura ha na wo fa ha na ɛde na otimi ka ɛne sɛ woyɛ na ebom ehwe fie wura ne ade na ebia nso timi tɔ ne kwan so ma bibia akɔ so dwodwoe ko bi che ne mfom afutu wadaro okay by grace another Rebecca said, when you get to the river, you cross it. Okay. You say, Nini na said there one casabe planning would day, no, and I said, week, no. Okay. We are managing. Oh, okay. We are managing because I couldn't do your friend, you at the house of the wow. We are so far the one afro. Since you have no excuse. Tisana, I couldn't do it. You have to respond to every call. Unless I say, oh, yare, na untimi nko. Aside that, day, Idra, ahode na ba. Oh, okay. Nimde na de be yeme so ba. Ahoke kan no beba. Iti ye manage. Say ye be sort ebia out. Zana kroma no duma na fofo ene ni pete koimu. Omo esi je ofe so say na sitie.
ase me de me ami ya no anka wonya okay matini bi tina mashe da bisa no kom du krom a manfo di ho adanse pa tina mashe da bisa wada se me ya no na se me blow me own trumpet but the me hu ne say me di ade no omo pe okay omo hu ne say me ye babu okay another thing and they say me media de no kroma na enye obi a nenim just a few e kan say bia me busuafo kakra na enim ni okay but me bedi ade no me nim say from afar nkofo hwe me hu say oh e bia oye positive owe ni so ade hu okay because nyema nkakra bia masha ase ye no omo so ye nipa omo bedwen hu omo be hu say nipa ya oba ye say o bibi pa e de ma ikuru itisa na mekan okay finally we dey bury zana duma na afa de hye titiro pa na wo mo bi a omo wa kwantum na wo nim se bi adwumadi se na ohema bai wa hye ase omo ye say sabia ya na ban penifo ka bo masie na adwumadi kwa obedin Christmas nyina yese kwa chena de fa sika ya na ye de ye enti ade hye wa kwantum na omo hwe de na wo ka ya chiwo mechia duma na afofo a omo wo akwantum okay nya akwantum mo sa amanone nko a de sebe we free kroyi mu akọ baby so okope pa bi edi okay no so de abebo a ye kroyi de meka nyina ne se ye nyina ye nye ba akọ okay ye nkambom eda a ye di misi akonwa so se ma meka de me pe nyina ye nkambom okay because prior we ba akọ a ebu okabom a emu ena sebe me nko ama hoden entimi okay nti de owo pepa okay se obeboa ama ya pagya ye krodoma na afọ my arms are open okay ena mesre se sebe de ye bia no enye duma na afọ nko a okay ye kwa abri nyina okay asanteman nyina nti ebi kra no bi nye duma na afọ ni but oye kwa abri ni mezo me kwa abri ni let's say abuzunya ye nyina na ye ka chi na wada no nti obia nye nyina ye nsom okay na ye mkukuru okay nku animonyam hye ne ba sebe enye na na hema nko okay enye na na wosu kwa atenko enye duma na afọ atena nko nyanko okay minia wade mamponte bodede aboaso entonso faade ya kame kruka wankasi asenia mbi frankasi ankase bebia eka nyina okay tie nyina yensu okay na yempagya na animonyam hye no emra okay the hear me most ya pomode okay the aban de ba no aban aka no so ho ya ye wo form aden na ye de aboa aban so nko antimi okay na nanom ye ka stakeholders so so ye nso so ye boa na pomodin ba se yi kura doso asemo okay tie nyina ye nso na ye mboa obi o pepa say o support and before say ye be wi no okay may ye bibi nso to promote ye kwabre businesses oh okay wow obi o ho a o ye hoho anya kwabre ni but wa betna ye kwabre ha na ye adwuma nti ye wo nka ne say ye be create background bia okay enwuma anya kwabre nko obi a pese ye project wadwuma bia no you give us a call. The same number say what screen so you give us a call. One my intremo or one my your logo if you have. okay Na ya project
sɛ ɛbɛyɛ ɔmo bada no so bɛhunu yɛn nnwuma no bi. Okay. Ɛna menim sɛ ebi koraa da no koraa bɛyɛ opportunity ama obi de ɛnyɛ adwuma. Nokorɛ paa. Nti mesrɛ yɛn nyinaa yɛnsom. Okay. Obi a ɔpepa sɛ ɔboa biara no ɛkwan da hɔ. Okay. Obiara yɛto nsa frɛ obiara nso sɛ obiara mmerɛ bi. Okay. Ebi koraa aduane ba wonim yɛbɛhwɛ sɛ deɛ wokɔ fie akɔyɛ bi. Wow. Ana bronya duru deɛ ne na afisia pansɛm bi twa so kora ya ɔde ma Ghana ma nyinaa na yɛmfansi. Ɛdi kan no mafisia pa nkyia. Okay. Ɛbɛkɔ ama mmea me nana na asɛ itu abibio. Okay. Ɔhene mebɔ di a na mabɔ ne mu ase. Santemanra yɛmɔ afisia pa. Ɔhene nya nkwadaa. Ɛtɔ so bio. Mekyia Asanteman Traditional Council nyinaa. Bibia wɔyɛ part of Asanteman Traditional Council. Kumasi Traditional Council. Yeah. Mea Mira. Offenso Manhene. Okay. Nana Dramina Kenten. Ɔtɔ so mmienu. Ɔhene mɛmɔ afisia pa. Me maame Nana Adwo Afrane wa ɔtɔ so mmiɛnsa. Maame mɛmɔ afisia pa kwan soronko so. Okay. Offenso atena nkɔmɔ. Ahema ɛwɔ offenso nyinaa mɛmɔ mu nyinaa afisia pa. Me Nana Adwo asɛ wa aka akyire. Okay. Nyina sisi ba panyin. Mɛmɔ afisia pa. Miami PSA. Nana Usuko atimbi mana afɔ. Okay. Nana mɛmɔ afisia pa kwan soronko so. Duma na afɔ atena nkɔmɔ nyinaa. Asona busua wɔ duma na afɔ. Mɛmɔ bibi afisia pa. Mekuroma nyinaa. Mo amowɔ duma na afɔ Kumasi. Baby obi bia wɔ bia. Mekyia obi ama obi afisia pa. Me maame ɛne me papa. Okay. Mɛmɔ ɔmo afisia pa. Me mma nyinaa mɛmɔ obi afisia pa. Me nua mo ɔmo bɔ me kyidɔm. Okay. Mɛmɔ ɔmo afisia pa. Kofi Tofo, Adwo Adufie, Kofi Kwati Ahenkan, Sister Felicia, me wɔfa Charlie ɔwɔ London. Okay. Ɔtaa m'akyi paa ɔkwae soronko so. Uncle, mɛmɔ afisia pa. Sɔre nkwa ne ahoɔden ma wo biara. Santeman nyinaa mɛmɔ obi afisia pa. Nka mewerɛ yɛ afi. Mewerɛ yɛ afi. Yɛma mpanyin. Okay. Okay. Yeah. President John Dramani Mahama. Mo afisia pa kwan soronko so. Okay. Ɛne Agric Ministry ɔmo de saa team ne ba. Mo obi biara afisia pa. Mesrɛ nkwa ne ahoɔden de ma wo biara. Na afi a yɛbɛwura mu no. Awurade mfa yɛn nyinaa yɛnwura mu. Na ɔmfa yɛn ntwa. Na afi a ɛwɔ yɛn anim no. Yɛn nyinaa yɛnhu. Na yɛnhunu sɛ deɛ aban de baeɛ a menya ho anisoadehu a mehyɛ biribi ase no. Ɛde mfa so abrɛ yɛn. Okay. Ɛde mfa so abrɛ duma na afɔ kɔ abrɛ man. Asanteman ne Ghana nyinaa. Okay. Mekyia obiara. Obi a ɔhwɛ me biara mɛmɔ obi afisia pa. Akɔwia family mɛmɔ obi afisia pa. ME12 ɛyɛ me ame nana fie. Menhyia. Mɛma me nana mo ne me sewa mo nyinaa afisia pa. Menhyia obi Akewa 67 for Ashton for nyinaa mɛmɔ obi afisia pa. Okay. Ana Monica sa. Na sɛ offense you say omo yɛ asonafo. Duma na afɔ so yɛ asona. Kachan. Oh, okay. Asonafo ɛsɛ bio mo tikoti se obi na yɛ da se pa. Yɛ da se. Abusuan So me da se. Wadaroma. Na duma na afɔ hema. Ɛna yɛ na twetwe nkɔmɔ. Ya, wada ni so ade ho bi akyerɛ. Die nyame na me so ahyɛ ase yɛ a wɔyɛ. Ɛne titiri pa bronya yi die ɛbɛkɔ so ɛwɔ duma na afɔ a. Enti on sɛ numbers no gusu twɛ bo a mesrɛ wa sɛ wo akoma pa na bɛ sɛ ɔbɛka ho bi na wo edwumadie de bo a fa number no frɛ na mpanyimfo nkyerɛ kwan a ɛsɛ fata na wafa so na bibia ayɛ bɔkɔ ɛde ama wo ɔso obia nyɛ sɛ bia duma na afɔ yi manti ɔso duma na afɔ nkwa da bi basa na ha adwen enti Ghana man ma bia wo free bia wobɛtumi aba na ɔbɛyɛ okoma ntwane na bibia akɔyi ɛde ama mpanyimfo na ka sɛ de ɔfo dua pa ɛne pia no nti nyina yɛmfa akoma pa ɛne mpaebɔ pa ɛntae ɔhema akyi abosome nnan ana watena kunya so na wo sɛ da bi aha sɛ baabi ko a ayaresa ho do yɛ bɛkɔ akɔpa ahwɛ no sɛ bi ekukuro yɛ wɔ akyi ɛkyerɛ nkokɔ bɔse putupu an yɛ kan asɛm sɛ ti wɔne aban aka abom
ama enche kwa omo de a health care center eba koyi se ohima ba na bosome nan wa sha se yi ya na o si gina ya de nyame ensem paibo etanachi na nyame boa ama ni swade hu na ba mti bronya ye ba tagye no nyame hu ye bobo no dom ye kwa ya beta ohima chi na bibia ye bokọ mi se oso beba ya pagya duma na afokro na bia akakwa abre ani asanteman any Ghana men nyina mi sɛ ɔbɛyɛ nti nyame hyira na ɔnyɛ ɔso akoma so adeɛ ɛmfa ma ɛdi nyinaa bɛsi wɔ ha kae sɛ obi trading enterprise yɛwɔ Kumasi South Central Junction ɛna ɛsɔ yasene open ntade papa ɛne mpɔpɔ papa afei perfume papa ɛde agu mu bro nyɛ hɔ ɛna ɛsɔ do nkyerɛ obi trading enterprise South Central Junction ɛhɔ a ɛna yɛrekɔ saa nso na Battle Grace Financial Services ɛyɛ intermediary financial group Ghana for a more America ɛne Canada ɛsrɛ mo ɛba ne sɛ mo insurance company bi de mo ho abata no financial company bi ɛde mo abata no kyena bi mo kɔ ahohiahia mu a mo ho ankyerɛ mu a ɛgye sɛ mo de mo abata Battle Grace Financial Services kɔfare by ɛne ɔhene Redan Nakusi ana ato ase hene mesrɛ me ka kɔtɔ kɔ hene Brempɔn ɛna ne yere ɛne ɔhene Redan Nakusi nti ne twetwe nkɔmɔ yi na ɔnkyerɛ kwan a betumi de Battle Grace ɛto na mo na bibia ayɛ dwoodwoo na bibia ayɛ asomdwie ɛde ama me din ne kɔbena wusu ɛbrɛpɛm yɛ bɛhyia nyame nka ho na yɛkɔ ɛda paa. Amen. Abusua ti akra mo. Bye bye.